Mema obi biara kɔ aba bio ɛde aba Kumawu Trending Stories so. Kumawu Trending Stories ɛyɛ nsɛm a ɛtrende ɛwɔ social media ɛna mefa na mede abɛdom adɔfoɔ nyinaa ɛwɔ Kumawu Trending Stories so. Nɛnɛ asɛm a ɛne ɛne na nenam social media yɛ ni akɔ akɔbɔ ɛpene ho yɛ ɛyɛ na yɛsii na wɔtwe mu nsɛm a na ɛkɔ na ɛba lesbian, gay ho nsɛnsɛm a ɛkokɔ so ɛwɔ social media bebree, ɛna ɛnɛ yɛde mo nkyerɛmu ne ho nsɛnsɛm no bi ɛbɛdɔm adɔfoɔ nyinaa. Yɛnya ne nteɛ sɛ yɛma mpanyin Nana Addo Dankwa Akufo Addo a aka kyerɛ yɛ abanbɔfoɔ a wɔwɔ Ghana ha sɛ wɔn close down that office na ɛwɔ Accra Tesano no. Ɔhyɛ wɔn sɛ wɔn close office ne down because sɛ yɛman Ghana mu ha no, yɛn nsosɔ saa nneɛma no so. Ɛnam so ɛma celebrities ahodoɔ bebree bɛka sɛ yɛn wɔ wɔn right, wɔn wɔ right a wɔn bɛtumi ɛde ayɛ. Onipa bi a ɔwɔ ate asefo asase wɔ yi so no ɛwɔ ne right and freedom to do whatever the person wants to do. Nti ɛma mpanyin Nana Addo Dankwa mbie office ne back. Ɛnɛ yɛnya ne nti yɛsɛ office na ɛwɔ Tesano na yɛma mpanyin ma wɔn closing ne down no, wɔn asan abie office ne biem. Yɛn ma abanbɔfoɔ a ɛwɔ Nkran etumi kɔpie mu, ɛsan lock office ne down, egyinagyina hɔ hwɛ sɛ obiara nsa mba mbebie office yi bie. Na nsɛnsɛm yi kɔkɔ so ɛwɔ social media na asɔfofoɔ de wɔn ho agyim. Asɔfofoɔ binom sɛ yɛn bie office no na wɔn nyɛ wɔn adeɛ. Ebinom nso sɛ daabi, etia mmara, ɛnyɛ acceptable. Yɛn nuanom nkramofoɔ nyinaa wɔn panyin nso ba out ɛbɛka sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛsosɔ so wɔ yɛn man Ghana yi mu ha. Ɛnɛ yɛn sɔfo, yɛ adeɛ nyinaa, yɛ papa Ɔpambo the Great nso ɛde n'ano ato asɛm na nsɛm a yɛ papa kaa yɛ deɛ agye sɛ yɛbɔ ma wɔn ankasa wotie na wohu deɛ yɛ papa nso ɛpɛ sɛ ɔka. Yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ video ne mbra yɛba a yɛbɛto nkɔmmɔ no so. Yɛwura president wɔyɛ Kristoni, prophet. I salute them. Wɔnyi ntum da, I know. I salute them. Ɛnokorɛ, ɛnokorɛ. Menim sɛ Nana yɛ Kristoni. Paa, prophet. Wɔnyɛ bosonsomni. Wɔnyɛ gay-somni. Ɛnokorɛ. Nti nyɛ deɛ ɔbɛgye atom da. Wɔnyi ntum da. Nti yɛwura Nana Addo Dankwa Akufo Addo. Wɔnyi ntum da, ɔno koraa ne tan. Woba nie, Ɔpambo the Great one. Nana, medade sɛ wonyi ntom mu. Ɛnokorɛ. Na mo ɛmo obi ntie obi a, Nana wode atie wo ba. Na prophet. Nyɛ sɛ nnwontom ne ba Ghana ha a, wɔnhwɛ agye sɛ bi a ɛhyɛ me. Odifoɔ mbakyɛw. Because sɔfo. Asɔre kɛseɛ baako, wɔn sɔfoɔ, wɔn bishop ɛna ɛpirikyi nnɛ sɛ wɔsrɛ obiara sɛ yɛnyi gay ne ntum. Ɛwɔ kuro bɛn so? Ga mpakyɛw, Ghana ha ya. Ghana ha. Mepakyɛw. Asɔre bɛn? Sɔfo sɛ wonti mma so deɛ agya asɛm ne ka. Ɛyɛ ɛ Catholic Bishop Conference. Catholic Bishop Conference. Mepakyɛw. Ɛyɛ Rome asɔre. Mepakyɛw, wɔn yɛ man na wɔsi yɛ nyɔntu no nie. Ah, na n'anim na sɛ n'anim teɛ. Mepakyɛw, prophet. Sɛ n'anim teɛ ɛnna ne to asɛn kyɛ sɛ nti baabi a ɔhwɛ yɛ bi a, Awurade mi adom prɔma wo sɛ Rome asɔ bishop ani ɛna ɔno ɛka saa asɛm si ani nto. Mepakyɛw, prophet, wɔsi yɛ. Guys, wɔnyɛ sɔfo ma Awurade. Wɔnyɛ sɔfo ma Awurade da, wɔnyɛ sɔfo ma nkonkron da. Ɛne yɛ na wɔkasa. Wɔnyɛ sɔfo ntama. I don't want to hear this nonsense. Mepɛ sɛ mɛte not this nonsense talk. Wɔnyɛ sɔfo ma Awurade da, me na meka Ɔyɛ kyerɛ. Bonsam agya. Obi a ɔyɛ sɔfo ma Awurade bi ananim deɛ esi tɔ mu nkɔmɔria no. You talk, yɛnyɛ nsaman wɔte aseɛ. Ah, na mo wɔ hɔ na nka wo ba koraa yɛ na ɔtumi di wo bɛturu ada ɛdeɛ na ɛkɔ so saa no, ɛma gu dɛm na fa wowɔ saa. Sister baako ɛno koraa no ɔyɛ dɛ mpo, wɔtɔ ataadeɛ wɔ obi boutique te sɔfo wɔtɔ ataadeɛ no leggings bi na sister nso ayɛ amanfo susu nti ɔnkɔ susu anɔpɛ na meka wa wɔpon no mu a wɔhyɛ leggings na no wɔworɔ na aka ne drawers no, wɔte yɛn so obi apia ne drawers no by force, pia sɛ ne obi apɛtɛkyi curtains no, pia sɛ neɛ wɔtwe glass no, sliding door no. Mpakyɛw, slide. Sliding ne to no saa. Sɔfo, sister yi butu fam tafiri gay yi to de ne kɛtɛ ma wuram, ɔsɛ odifo asɛ kraman tafiri mi to safi na mi hu deɛ menya ɔso nim na wotem gu m'anim ase deɛ mɛbu otu akum oni tuo wahɛ da. Wahyɛ dɛ no. Na wɔya tafiri gay yi to ɔso odifoɔ wɔtafiri mi to bɛ 30 minutes. Oh. Na afei ɔsɛ ne ho baa na ɛba, ne ho baa na ɛba, ne ho baa na ɛba, nti onya ɔsɛ ɔyɛ dii na ɔma ne yɛ yaa tafiri ne to saa, wɔmfa ne saa nyɛ ne sɔfo ɔkyɛ kraman. Na wɔtafere wie ne ade no sɛ yɛ sɔn owie yɛ kyɛ sɛ sisa no firi no so ɔhome hmm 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 ɛsɛ sire mu dago sɔfo gyimi Oh, gyimi nɛ ɛmabaawa bebree ayi so ne na nam nkɔkɔ nkɔkɔ ne adeade bebree. Yɛn papa ɔpamboɔ akasa yie, ɔakasa wotumi sɛ ne bo afu wɔ saa nneɛma a ɛrekɔ so ɛwɔ yɛn man Ghana mu. Ɔsɛ asɔfofoɔ no a motɛ akyire no a mohyɛ mu kutu pan sɛ yɛngye ntum, yɛngye ntum, yɛma ne mmra, obiara wɔ ne right and freedom no, ɔbɛsrɛ mu sɛ mongyae na ɛnso Nyame ne sane sɛ ɛtia Nyame mmra sɛnea Sodom and Gomorrah ɛyɛɛyɛ no. Ɔmpɛ sɛ ebiem ebesi wɔ yɛn man Ghana. Nti asɔfofoɔ a monim Twerɛ Kronkron mu nsɛm, ɛnim Nyame anum asɛm no, ma mo ngyina baabi ɛnka sɛ yɛma mpanyin Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛngye saa de bɔne wei ɛntumi. Ɛyɛ LGBT, lesbian, gay, bisexual, transgender dwumadie na ɛrekɔ so no, ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ asɔfofoɔ ɛwɔ Ghana ha ɛdɛ. Ɛnti no ɔbɛsrɛ sɛ saa nnwumakuo bɔne wei nyinaa no, yɛn see to it sɛ yɛbɛgyae na yɛde yie ato yie na Awurade animuonyam ɛwɔ ɔman Ghana so no akɔsoa atena yɛ man Ghana so. Yɛ papa Kumchacha nso ɛbɛtoto bɔmbo bebree, bɛkeka nsɛm bebree na yɛ sɛ ɛnyɛ asɔfo foforɔ no nyinaa ɛna ɛfoa saa de bɔne wei so. Nti yɛbɛsrɛ yɛabambɔfoɔ no sɛ ɔmo nyere ɔmo adwuma nim sɛnea ɛbɛyɛ a saa adwumadie bɔne wei ɛne office na ɔmo abie ɛwɔ Accra Tesano no, ɔmo bɛtumi aclose it down forever and ever, saa dwumadie no ntumi nkɔ so bio. Meeting ɛne Queen.